ene ya ukude ene ya maame no mai nyina ba kotokofi ha aba besom ama yewura ade toche ye ne omo betwetwe nkomo maame ye mo ade toche den free you ye da se papa ene mo ba kotokohene ho wadaru mebru bodin na da ho adi maye na ye hwe mo nantese me de nana ye forward ne helima ne me Central Market anybody Dubai ya me ne ne akan wa bomu Central Market for no and a build by ne bi so race course and ya kan wa bom say ye de sum yewura bema and no babia wa babia he may do babia yewura no no Otumfuo ye nya no so wo hene da ye nyo hene papa me say ye itimi ka ade ye sema no say wo de man nkwa awodini wom na wade mani ni be so fa so wopekuru ye won pempa mu on pentiti mu eto di pe bia we na adwene se obekwa tia nana se tutu abebia odie nipa konkonko mo so no ebe bo no aso yenim se yewura tan banwa so emfie aduonu nso na ohene nso awoda emfie aduoso nsia na ka mo besom na ene na breba mu se mo be ma yewura tinkwa e wa konwa a watra so emfie aduonu nso ene ne nkwa na nyamede ama no emfie aduoso nsia wadaru mebru ede na woka a kire yewura ade abeka kire yewura ne se da bia meka kire me se bi nyankopon ne a ori na wo ho chasa obedi akonwan and wodi mi see by Helman and was added to me when na so mensa enti na Otumfuo de me kan se me jebe bi boni aya Onyankopon ko ma de encheme to Otumfuo de bia me bom pa ye ma no esre se wade ma no nkwa awodiri wo mu bi nwa mu na ye wo hai enipa bi ya me size obi so ye be ba ye ni na ye ba ko aye sram paibo ama santene ya ma wade touching adentoyi wadaru mebru ya ma kwa ba asambe na obeka yenuanum mai una sebe wo organizer na mbo a una chairman wadaru ma yeti anopa mu awia mu ya ha enye bone eye kejetia Central Market edwom na anofo oba na ahemanim dia omo ye na anofo ba odu Kumasi dwom dia omo ye dwom ahemafo na awia mu ya enye bone ye bubu na no eye yura santehene mreka ke na odi na woda afi so asatena akonya so mfie aduonu so 27 years na yura tena akonya so na edwom ahemafo mo ba ya mo be ma yewura tirinkwa na o masere inhira ama yewura na mo bompa se nyame mfa mfie ni bi enka ni mfie hu wadaroma edwom ahemafo na edwom na anofo do mo edwom a yewura daroma na wote ba bi yewura ni ho a omuni ho na santan ma ni ho a omuni ho nti senne yewura tena akonya so ama aduonu so aba na ni mfie so bia beka ho de a na ne o se ye be ma yewura tirinkwa na ye be se nyame nhira ye dai e de man na wo hwa asantema mu de anasa ye asantefo de ye Nyankopon a yewura santehene wo na wo ho na yewura nti na amanfo ani breye amanfo ye ho ye nyina ye yewura santehene nti a na santehene de nyame aye nkakraka na yini ye no Ghana ha ebi ni babia ewiase nyina so ye omo a ye yimu a emu miensa asante akonya ni asante de sikadwade na chi ne mebi nya dai ebi ni babia ya memre so de eli size enti sa na ohwe ya edwom na anofo ni dwom ahemafo nyom nyina na wa omo ho aye fe papa enu nyam so wom entira wom ba ya na omo na omo chama na wiafe ye ba ya ye ni ewura ebedi ade ni amantiri nkwa nyame nhira ye ewura enti sekutu ya da wasinti dwom ahema manana no nyina enie fese fo ahema mamedu fie ena wa ha wo nyina ya da nyina ase medase mpache frem na yadu fie me na mda fish fo ano kejetia Central Market Dr. Mensa Race Course nyina abinchi me na mda wo ma no okay efutu obe na ade be ma yenuanom ma ebe yadawo medase efutu amede be ma yenuanom ma eba ne se obi anya ne honya adwuma oba se woto na honya adwuma yemuwo be ma kora mu enema wohwema Ghana kora atitimu wempa ma metimi akase ye na ye kita dwetira ye de boa ye mema no enti oba de wote ho no ma ye adwuma ma adwuma ntimi ye adwuma wo mere sebe ye a wo ma wo betimi
aboa ura amana hwe uma mumma na wo ho no betimi aboa ma ma hwe wo mu se wanya adwuma da bia na ho kire na wo sresre na mesa nso asre maya mebru na eba ne se ya wo mumra menhye fikese mesua mamra ne amane sanse ne maya aba no wo montare ne ade a hyehyehye wo mo anopa ise kura ba ku bi me pam no e wo kejesi ase kan ho kofie wo hwe atare e hye no a nyame anim ne kure ni ano de ne pa enti mesre mebru na aba no e wo mu se ne e fena aba ne yedie nanso so wo montare hyem no wo mu hwe ne ye no mo mesua mamre mesua kasa megentete sebe ya ba bia bedru bia no behunu se se wonya ayi asanteni kura na wote asante mem a ba bia bedru bia no obi kura behunu se ampa waba betena asante mem aba besua kasa besua ntete eti afutu amede be ma no chomidinde na na afie je wadodo na afreme afie sika ene mo be ma yewura tirim kwa asem be na obeka adeyin de nyame ase se wa me akonya na yewura etina akonya so 27 years ene na woda se hia provision and spices for ye wa asante memu a yeso yakai yeso yabema yewura tirim kwa nti ye de nyame ase yewura de ye da no yedana so pa said bia ono so odo yi kire no amma yeso ani age yedase bebre nyame Central Market Race Course Mokohima na ekase na Emilia yebema ye retri nkwa se nyame ma ne mfie nka ne mfie ho ye mani ti nkwa enkwa ne ahode nkwa ne yesema yewura enkwa ahode wom eno ne yesema yewura mo ti nko ahema ampacho so me so efemi na adwumo fi na adwumo fi o hene ye me na ya hena na me na me da hardware no ene ye baaya na anufo nyina be ma yewura tirinkwa se nyankopon fa mfie bebre enka ho ema no na onyini che na yesoso yensa enko ya no nti ye baaya mu ye ya ye nana tirinkwa na ye be ma no